Abusuafo mama kwaba eba Susan Media Toso. Ena so yada fofora Onyankopon e de achen. Ena ye baba bua ni akonhoma e wo kro Amakom a e wo Kumasi Metropolitan Assembly no ase Asante Mantam mu. Ni awese de ade sa kro Amakom so emudwumadie esitie efa. Sede kro no esi eboso efa. Sede akoniabedie e wo kro nim esitie. Eno nti monka ye ho na ene yaba bepiem e wa Amakom yi. Ye hwese de ade san so a ekro Amakom esitie. Me damwase.
Come down and set us free. Rastafari, there is a land far, far away.